Sana ye ahyensude bi a tete no nananom na ye wo mu de ye ntoma sa de be ye be ka ho ama nchire me nyina be hunu bi Yarafo yamamu nyina akwa babiem na yemfa momre nyansapo kasamfonyini so ya no agye so ahobrase mu na wo de amame ni die mu a se yesanen badwemba ekwan so nananom a mohwe ye okroma nya asamkotwa ye na mamoma yehu pa se mohwe ye pa nananom munkuso a na mohwe piaw emo ya mungunsa nse gondi hia pa ya mungunsa okofo poma se de osi pone nim de no ho a de mamwa esa mo fa ni free kwa wa hinfio ne de nananom we de ni de ni ahobrase mu ye mo chia me busu apani mani nye ho sa mani nye ho kura be say aboa ne de adwa akwa ye nya ne kwa mo se abrade ana ye nwan se ye obi notebook ekura no ekura ye nkura notebook ni bi watura ni ye nyina wo tworo na no obi mesi mi read comment ni obi ka chem se na na wusu wo ya de pa na mum aya ma brewa enya abotre no ntwim ne ye tworo na me se wo tworo chesa mo fa ho ko school a muntia school fees free education but we nanadu free education enka ho mpamocho ne wo tworo sai mi wudiri mi kura wo se ye tworo nti ya nya abotre na brewa nko ntwitwumma no na me se ebinum graduate aye ni mu hwe unso nye certificate enti nana madaroma munya na school no register esa mo faculty kwanso mu yenza de hadwepa ene yesa ba be so brenya ho awe nkokọ akofo mame mu akwa ba ye nyaado se wo mpomu ye madaroma mpai pa mo bo mame no twie dia mpo sukurem mejidi se akwasi ageman wo hwe dwumadie no ye nanase na nyankopon nhira no won na busua nyina wonto wo mo enkwandem ena from pempem especially pempem ya esi wiase nyina aye den no esi ntwetwe na won ntwetwede ena from kra nipa no be yi na koma mu wode wodopa wodro mu odene ye besua de na no ye ne mo hyase a na edinkra symbols ahyenso de ni ye rewre mu a na wo a wonni nka ahwe ye na afi na wo hwe no abrewa akire mu ame ehu se edinkra ano eye ahyenso de a nananom eye na wono be to honom se ne be ya enchirima ye remfie na abre ne abre no nyina no ye boso a ye be kan eno na ada wo fit trentrende edi besi na ye da so ayesomi na no ho adesua ene ne yesuan yi ye fa ne ba ko ne edisi wa na ye tie eho abasem na ye tie ho afutuo ye de de atutu ye ho fo e wo honom nti ene yaba ye ba beto so nene de ye besua ho ade no eye Funtunfunefu-Denkyemfunefu tie Funtunfunefu-Denkyemfunefu sa ade yi ena ye besua ho ade English broni Akan means crocodiles democracy unity and diversity eno na English broni ne kasemu abrewa Funtunfunefu-Denkyemfunefu Funtunfunefu-Denkyemfunefu no ni di kaya kan bibi se nananom di gina ho ema enipa ya setenem aboa bia ni ho a wo mu de eyesa ne samwe wo mu nan wo ho nan wo mu nsa wo ho ena wo mu tiri mienu enso wo ho na wo mu afuride ebom baako wo mu afu ye baako pe ena we na tutu ahansa tutu ahani tiri wa ha ena afuro no bom ese obia woniti obia wonenan wonenan nanso won mafure de aka abachiri mu ye baako pe okay na nkasa de nkesitie sanka aduane ba na baako kura adi na baako ani bia wo mu nyina amen sa nanso aduane ba na wo mu opere obia pere hu kitadi onu obenya bia awisamene nanum kasa ne se wisamene de
aduane wo wesa na wo mena ede enu nti se be ye ono obenya bi awesa amena fa ne minimu nti no se wo mo furu mienu na ne nyire ekogu mo no ono opiri ni wenya bi eno na omudi bu bese no se Funtunfunefu-Denkyemfunefu emwai mienu ye furu ba akope enso ye didi a na ye pere ese ye di ne minimu de anya tachiremade ko binum kan se tachiremade minimu ye tua fa ne minimu no o wesa na afire fa ne minimu na akogu sa na we no yebuma yen asantefo enipa ana yebuma yen okay ade bi wo ho a ebewura fie ba akopim ebi anana ba akobi ase ene yenya ajapade bi ne yede ba ebeduru fie ho a ye ebusuani nyina ade a enso beti we se me na me yese ye we se me na msu me yese ye na msu me yese ye na me yenkase ma yese na se me ma nko me ma nko bi de ne ne wodom ta ye kire no asomasi se ne asomasi anko bi de ene de oso de ne kwano yemfa ne nko so what you say ne say we no broni English broni be kasa typical example no say adedie abeto fie ewom say ye nyina ye sonafo ena akonya no we fie baako ye furu mu ena maame baako na wo amesa we be wo amafra we be wo kunadu na we be wo ya afra ena ne ya adedie aba enso no ya amafra pese ne bedi afie pokuya pese ne bedi kwandu pese ne bedi eno na akoye Denkyemfunefu no ye nyina ye furu baako pese ye didi a ne ye pere ka konya isi fie baako si baako se wunu aba na edi hina we ye ohene maame wadi hima wa hima maame die ekuru bia ye fikuru ye kwa ahensie fie ho a enso eni passe de bi bia baboso nka we mfama we se ni nka mfama we ne binum wodom ene bi so edom no kura wo ho ne binum de wo ma ye adwene se ade emu fie he ya ne wo ekokokwa ye fie he ya ntie de ye mpre ho ye hwede ne bi so de agire wo de di ne asomasi ankode ne enye ene sa ebi timi toto ye ho adu ebi timi kumkum ye ho ebi timi di ye ho atam ka asem kire ye nua no a ye nyina ye ba akoro ma ne ye ya na empanyimfo se aboa bie ni wiramu a ye fire ni pu enso ye wofie wo pu nam abro twen twen me ba arafo ye de denkyem ye Funtunfunefu-Denkyemfunefu no nso asenso de no symbol no ye de atoso se wo hwe sesi a se eda aye wo screen ani na enna akoye se adenkyem be se enan ena wonmo ekeka bomu a we dua fra we dua kofa we dua fa we fam sa ena wonmo yefunu no ebomu baako na ede screen ni nti Funtunfunefu-Denkyemfunefu asenso de no enna sesi eda wo screen ni na wo hwe ne pepepa abrewa echemu yi abrewa wo se yeni aboa bia wo nwura ma ye frɛ ni sepu aboa bia ni wiram aboa bia ni wiram a ye fire ni pu enso ye ba fie a ye wo pu na no chebe mu abrewa se onyankopɔ bo ade emu yi a ye nenam wiram ni ye nenam fie ifie kura ye won kokɔ ye wonwan na ntwie nkraman nkra wiram wo twe ne wansa no mo nenam hoi ye nim aboa bia di aboa bia ni ho a ye fire ni pu wo wiram se me ko ha no makokum pu ana me ko ede se papa asomasi ekumpu na so ye wo fie so a ye wo punam ana me boa abrewa no kura me nyanti se aboa bia dipu nkoto punam ya to punam brem kampa abekọ de ni punam na beko ni nyina ne se nipa ye de nyansa mu ni adwere ni yenim die mu ene yenya aboa ye fire ni pu enam
yetimi daadare wo twea ma ne yepu nam e daada wansana na yepu nam abe na ntwie ne pu nam abe ya to yebo apunu kam bebisa se eja no ni wisie na ye di epunu no ntina ya benya pu nam na nka abo bia ni wiremu a ode sa mpunu enam ye punu aboa no aboa na epunu ne nam ni mpunu nam so ye twen so ye adoa so ye akrante so ye asoroboa so ye hwan ene ntwie nyina ye ho nyantwie mpunu nam udwan ne ho ade ne ye ba akopɛ ne ye dane no amna be ye kama ame ye nyina ti se wo fa kwan bi so na waade ne wo hor wutimi kura no di nyansa eni nimdie eni wodo ne koro ye ne akomapa eya na onyampu na mu asiri na nkipu aboa de ebi ni ho okay ne wasi hwini ye pa ni ya pepra mfa nko baby ya enti sese no se koba ne saa eden ne wose ye se ne be ya emua yi ade yesu ben ya wo mo da ne di enipa bi ntimi nsi abrabo mo ne nkoye se Funtunfunefu-Denkyemfunefu eden ne wose ye eno na me kire se na afi wose ye de ya adwene keka bomu se ye nipu nam wo ho nanso ye nyampu nam okay sanse sese na se ye ni bi wo ho nanso akoye memfa se Ghana nyina yaje atum se punam sanse ye nyina ya kan adwene e de abom se we de ye punu no edie eye nam enti wotwe ne din na yira se wotwe na ntwe ne firi ho no sese adoa ne firi ho ye ni nchichemu bia ni nyina eye mpunu nam enti se abane saa na ebusua ye nyina adidi aba ba akofo ema bi kura ma me koe watopa no de aba o se enya abotre ne ye kan adwebom ne se ebesi achemu ne ni pensia no pa no bia benya bia die okay ni nyina da se pano no wo ho ne mu nyina modia se mo pre ho anwea pa no beto fom aya anwea udi enye obi kura betimi epira wo ho na asa mo nu okay aprepedie ense bibie ma aboa bia ni pu ewuwire nanso ye befi a ye wupu na abrewa fra dwempa ya kan abomu nkra saa aboa we ne bi wo hodada na aboa bia ni ho ye na nanom adwen kasa ebi na ye ka wow ye na nanom di si ho se e ya ahenso dia ya enipa asem nimaniso ena akwaso ne mrante ye hene ka no wo se ye di aso tie no ne ye di eni ifem so se ade bi wo ho adesua de bi na wo kire titiru ngoda wo kire wo made a wo kire wo made ba akopɛ se enwumen na se won twra wo hunu da akwada wo meet num bia akwada akoma sesa adwene esesa nti wo kire na twro kakra no na wa kire nwum na fe na de ase concert bi se nkwaye se bi na de abenum na eno so wo ha na fe no asa de akwesi atwro no so sa ne ma we mi ensa na abekire no ne betimi aka ne tiri mu pa enti training college teacher for okuro ni nyina we ni ekokire wo o se teacher for usu eyense nkwaye enyomoto agudie so toli chirade na ese tension aba dem ho no na wo de ba ku bia be fam na obia sa ye fom ni obia ni age teacher ni bi wo nkwade ni teacher espesi teacher no ye teacher ni a opa agoro ne ne mete na nse ba ku bi ba social media na abrewa esre te se kwaya no na enkra na fe na wo se obia bewura eye edan mu classroom a ye chirade no na teacher ni no o wa agoro no obia di obi o ha woduru ho no ma na wona na ba ampe mo se nkra na ni age oyegbo so no bo ba ku mienu no aye ose nu awrum ba ku so ba no ebo saa we no aha
mo ba no awuram obi won so aba say wono de na de ayese no de to no de ayese ne nkra ni nyina ni age no ho ye penasem ti enremu abeto odwa ache mu a ne class no akwada bie no wato school mu de oyare mpo no opeso de yade ne eba de teacher ni ye ni nti ayese we no agina ho de ma enipa na nanom de gina ho se ne be futusem de amaye we asetere mu na apede be na de we be kopere kura abede kwai be pire na me gi afie he ya na be ba ye swami akonko de be kwaka hene fie he ya na be ba na de be ntire wasa be ha no nsabre obi num time pria kunkum o na be ka se bi tu ye ho adu ebi twitwa ye ho ba bi wo ho na ye nsekantwitwa kiri de we e kira no wakuwu nua ni nyina so fie baako ukodi akonya ni wie ya wunua na wawue na wo no edi pa na we edi na wo ye wu be wi am ya fa akonya na to wada ka em se uni kurom ha du kurinti di akonya ne fa kwa asamado na nananum ni emebu wo ho a wo hwe a wo nhunu se de esitie na wo de wadwene to fom na wunya ho adesua wo be hunu de etia nananum yes se Funtunfunefu-Denkyemfunefu no wo nyina ye furu ba akopɛ enso ye didi ye pere kikiri we kwa ha do ye wo yi sa ha no so sa ha no ka wo so ye se do so atwe ha mo we sa ye furu ba akoya na ikugu arafo na chese eno nso eno no Funtunfunefu-Denkyemfunefu sede okofo oba apanyini wachire mu no ode ache no nananom sheda de gina ho susudie de maye nipa asetrem ya brabo ya momiensu perepere obi wo okra no maye ba maame ba akopɛ na ne yafuru bi kura ye ntafo yeah asem bia esi ewokumase ya dan kakra kapa a ni wura osiye eye no wato nananom wonse do abrewa ni wura na be ma nankasa to nananom wonse do maame nankasa yafuru mu ma no mema be se nan no ya wo mo papa mum na ewu no oyire no ede ne manage na court maame na nkasa meti ya mi hu dream na say eh so oje do ade akohede oba tan ya nkada no say ye wo made a ye wo nso de a ono an yefuru mo nyi say bia ne kura ba wo ono an yefuru mo ma ejina court a wo mo edi asam no eje dan no wo no wo de kwai wo ji wi ode be kwai court abu asam no de ama mofra no enti wa wo ba no a betimi asa anya okodura ka yes wo ma bi ya gide ma wo na wuwi anya mofra yi enti meti asam na say ma bi wo ya de ana ede yesi e mo sesa na ekoso obata ono an om say ai wono an ma ebi ene sa Funtunfunefu-Denkyemfunefu yi obata yanka wa wo yefuru ma de ka akura de wugina nchen kura na nka o ma na pre na wasiesie nso ne de ono mum na de ne ma no ekokot enti arefo mumma yemfanye afutusem nya adwene se obesiesie na aboa bi ani wiremu efire ni pu no ye ba fie na wo benya mpu nam no ne ne mani nyina die debi yenko ho na yemfa mranto ho emra no nso ko wie ye no bema wasidi amanema enti maame kwai yetu afirifie ho abusia moma yemfanye afutusem na yenyina emfa mo yentuma no na yemfa mo bra na yenya apede bebrebe na wanhwe ya wo de wonkwa ena ebetwa so na nanom akere se na omunimde omunim ne wonom ye aha ena edi Funtunfunefu-Denkyemfunefu adesua no edinkra ahyenso de baako no ye di AC se mo amunim no Simon Strings entafo na ya na ye wo mo a ya na wo mo bomu no sa eno ena kwasi broni wode asi English broni ema yehu se sa ena sa ahyenso de ne ete edi to screen ani mo hu se ne esitie Simon String won se ye wo mo a wo mutini mienu na wo mafuru ebom obi a wo ne nane ne nano sa pepepe ena sa ahyenso de we ete ye de mu sia na ya sore so ne aye ne kejebi eda foforo ye beto asa de sie so de ama midi ene abusua pani Owusu Diomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do Obama
akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya